Dwumadi edi so yi, Joyce Meyer namfo nom ne napamfo ɛwɔ ne soma dwumam na afa ho ka. Oye nneɛma pa Erade eni so ɛkyɛnse wo de watenka ɛbɛyɛ. Ebia na nipa mbɔ waba so de, nanso me dɔfo ma menka kyerɛw. Wo benya waba so bɔ de ɛwɔ nyame nkyɛn. Yo, ye kasafa odo esu ahodoc bebre ho na mo nimbribi ye we mu ahodoc enkono na medwen se me nya nneema ahodoc a me de be kire odo ya bo kire odo ya yemiye ne ameke nyina me pa kire se ade ehia wo se ye twe ya adwen siso ayo odo Timoteo ka se butaya etan ne hyehyeye ene ne nkyerɛkyerɛ nyina echi ne se obetumi ama nipa adodo wɔn ho efri akoma emutie mu ahonimu a emutie mu na se metumi ama me ho kwan ama Awurade afa me so akyerɛ mo na mo ate ase hia odo hia ene sene aboni fefri nso ehia Sese meka se eno ne odo so a ehia nkasa na meka bibia kyerɛ mo ɛyɛ adom bi ntina onyame adom ɛwɔ yɛn so sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbetumi ɛde afoforo bɔ ne akyɛw saa no na ɔtan yawdie menasepɔ ne mfomsoɔ anhyɛ yɛn ma na sɛnea medi kan ka na nɔpɛ no enkrɔfo a wɔ sɛ Wodi won boni cho mu no ebia no mu nsem fata boni fache yen nsem fata se Awurade de yen boni be che yen na me papa nsem fata me boni fache na me maame so nsem fata se me de ne boni be che no na me dwen sa de edi mu Onyankopcn edi ma me ne se o ma me adom a metumi de che o mu na me dwen sa de baako edi mu Onyankopcn ma me adom na me de ye ne se me de o mu boni che o mu na me hwe o mu Ewo won panyin fie mu ansana Nyankopon etu nsa from na metimi aka kye mo se emre bia me kɔ beebi a no mo wo no na enya de a me pese me kɔ ho no ne senti no we mfa de na me pɛ ho na emom na fa sɛde ho trosem ne se won hwɛ wawofo a ene wo yɛ nipa bɔne kye wona won nyini epo na enka se wo nyini no so mo hwɛ wo yi a Amen. Mejidi se tumi wenu mu ankasa. Se omo hwe oye na Onyankopon ema wadom no a. Wodi adwen akwanya ewo mu se wenya adom ede obi oye wa yakayaka de. Eno ne yade a efe pa. Yesu woman ye wa bra ye da so ya boneyefo. Eno ti ebetimi de afofo bone a kyewo mu. Se yentumi ya Onyankopon kan kire yen. Na eno ne ade baako ehu hia mede ma wo san hyemu yase se ade a obetumi se obetumi aso Awurade mu atena ne mu atena na asem mu a wobetumi ayisa ne mafi ne nyina efuru mu ene enwo se wotena saa eha ne Onyankopon na montu na eha na koma nso se ye beye saa enti Ye odo ahodoc bebre nanso odo onye nniemo ho odo wo gidie wa foforo mu na me negye no ho pa enuano me ka kire mo se mo besua sende mo benya gidie wa foforo mo dimbom chen se mo badwe mo ho adwumbone a eniana wo badwe ho afiri amane hunu mu pa empo se ogi omu di na se omo ebo Wachimoden enya dia wo bebre na eno ebeboa wo na abribia na medwene adwembone me papa na kire me ono na kire me abra me nyini no wontimi nyi obi ani obi apese oye obone obi obeyo papa bia no ewa adwembone ta akire na we na ye kwan a me fa so dwen enti se metumi Edrum pempenso a me wodidie wa foforo mu a obi bia wadam anso betumi na
Abribia odwin se nipa etwa ho ahia ewo adwenbone ene menasepo efa ho e ma wo ye basa ankasa enti enu nti misonya gide wa foforo mu na enu beboa wo yie enu nti odo eni hwamo odo entu nipa Jdejn mu se wudo obi no enu enkyere se chenchina etwan ewo se wo mo nkyɛn mempese mo beji manu esi bone onyame nkase yenye wa yakayaka de anase yentan wani enya dia odo eje nipa nkwa efi omo hawo mu abribia etoda ya na odo awodido obi no etumi de omo to hawo mu se wo ba panyi a wodi mfie duasenu a woda so ehwe no a na sa abribia kwaje omo fi won hawo mu a ene ameka cho se wo koso ya se nya dia wo beboa omo na ade baako ne ye edin pa wo wiase ne se wahuntimi mu awoma menje ni se bibi wo ho a edin che no esan se ye doyema nanso se wo koso a eje nipa free amanem na wo koso aje omo free ohaw mu a eye won so ase de omo besi ginaye ebe boa de nyama pa ba mabrabo ni senti eye a wo so omo nipa fa amanem kakra no metimi asore brane na onim mempese madwen be ya mutanta afa odo ho odo enkyere se obama afoforo ide weni ma yefom odo ekyere se wo bompa ya ma afoforo na won kom hu sembone mechira wo beboa omo wa bra omo hia bribi na wanya didie se eno ne ade Awurade pese wo ye minim se na Awurade ka cha me se menhye mawofo na nanyom Mmienu kwa na mehwe omo na me wo mesuwe bi oye kunani a mehye me wo fa bose mehwe no enu ntina ye won krofo miensa na omo wo bebi a na ye hwe omo a ye bo omo ho ka na metimi aka cho se bo ne ndafom na ensu Onyankopcn mejini se mangusa na wo meso no ye kese na ma ya asori ni nsu nyiniye na hwe se wodo afoforo a enema won so osisi wo abrabo mu na wonye se dia mekan no wo kai na mempese meko efise no ne ade pa na ewo se meye ewo se ye de ye efise no ne ade a eye na mamisi subiom ewo se wo ye ade eye efise wo donyame na emom enye se wo pese wo ye amen na me tinka wo me huhum sesi a me gide se mumu binum wa hanom a san hyemu ya boa mo pa efrise mo atumi esi ginaye bi anokre nie ebesesa ma brabo ede amamu ankasa wo bre na wo di yaw na wenya saa ohaw yi abre bia na wo ka che Awurade se ewo se menya anu ye na watwe wie na megidi se Awurade akyerɛw de ye ohaw no ene de wo se wo ye na mempese wani ebefa so afei odo nya homaso enya hantan enye kokoti na enye minim odo ehun ni hu se oye papa kyɛ obi bia na embu afoforo enintia na ahombrase suban a edin se wubenya na wakosoa ekutemu efrise se won so ahombrase ene no betima kyɛ se ahomaso mumududu ose ne nim se ahombrase ka niema ehia pa se mubenya Yesu se momra menche mo amaso mo neso abre na memma mo ahome abutoyem na mama mo kra ho adweno fa menkonia so a nesua free menchen efise mo ahombrase me hunjo me wofe na medadin onimo bia ne hojo na hojo kyerɛ sɛ
ɔdwoɔ ɛne ahobrɛseɛ bɔ abusua nanso onipa ne ho dwoɔ ɛyɛ afoforo dwen sɛ ɔmmerɛ na ɔma ho kwama nipa tietia wo so nanso ɔdwoɔ ɛnkyerɛ mmerɛwyɛ ɛkyerɛ ahoɔden a ɛwɔ nhyɛsoɔ ho ɛkyerɛ sɛ wowɔ tumi a wode bɛyɛ biribi afa ho nanso wongye ni sɛ Awurade pɛ sɛ woyɛ ɛno nti wobɛtumi atwɛn no Yesu da ɔdwoɔ suban adi ɛwɔ Gɛsemani wɔ abere a asraafoɔ ɛne Judas ɛba bɛfaa no ɛna Peter ɔhoɔdenni no Peter n'ano so ɛtwe ne nkrantadi twa a asomafoɔ no mu baako aso megye di sɛ Yesu bɔɔ n'asom na ɛde fam hɔ na Yesu ka kyerɛ ne sɛ wonnim sɛ mepɛ a mɛtumi afrɛ abɔfo dɔm 12 ne akyire na m'Agya bɛsoma ɔmo abɛyi me afiri mu na sɛ meyɛ saa a ɛbɛyɛ dɛn na Kyerɛwsɛm no aba mu enti mame abɔfo mpem 72 ɛne asafokɔ 12 enti na ɛho hia sɛ Yesu bɛkɔ asɛnnua no so ɛnkɔpem soma na ɛtwa toɔ no na obɛtumi asi gyinaeɛ na oyi ɔdwoɔ ahoɔden a ɛwɔ nhyɛsoɔ na mewɔ asɛm bi a mepɛ sɛ meka ho asɛm na ɛnkyɛkrɛ bɛba mefrɛ no tumi a wɔsɛ ɔhyɛ ho so mu na medwe ho sɛ Yesu ɛyɛ onipa ba ɛna ɔsan so yɛ onyame ba nanso Yesu no yɛ sɔfopɔn a ɔte yɛn ase nanso yɛsɔ no hwɛ ɛwɔ kwan biara so sɛ yɛn ara nanso ɔnyɛ bɔne enti onim atenka ho wɔ mu abere bi a mɛkɔ beaeɛ a na yɛhwɛm na Yesu nim atenka a memfam na wopɛ sɛ hu no korɛ no ɛnyɛ ne bɔne nso deɛ megye di sɛ n'ani sɔɔ sɛ meyɛɛ deɛ ɔkaa sɛ menyɛ deɛ ɔkaa sɛ menyɛ na mmom ɛnyɛ deɛ na mepɛ sɛ meyɛ na ɛsɔ Onyankopɔn ani yie sɛ wo ɛyɛ deɛ yɛ ɛkyɛn deɛ watenka kyerɛw sɛ yɛ a ebia na wonya akatua ɛmfiri nipa hɔ nanso wonim ma meka kyerɛw sɛ wobɛnya akatua ɛfiri Onyankopɔn hɔ Kyerɛwsɛm ne ka sɛ Yesu se mereba ntɛm na mekura makatua de brɛ obi ase na ne nnwuma teɛ ɛno nti ɛnyɛ mmara bere biara sɛ wobɛyɛ saa nneɛma wei nanso ɔdwoɔ yɛ ade a ɛɛfɛ paa abere biara medwendwen sɛdeɛ ɛɛde ma Yesu Kristo wɔ abere a na ɔnam ɛhyerɛn no so aduanan no na ɔbonsam so ɛɛtetee no na ɔhyɛ no abufuo ɛne sɛnea wɔma ne buamfu na kɔbɛtumi ama mframa bɔ no afiri asase so nanso na ɛho hia ma no sɛ ɔbɛyɛ saa ɛyɛ honhom kronkron na de ne kɔpie ɛserɛ no so ɛnyɛ ɔbonsam ɛna de ne kɔɔ hɔ no ɛyɛ honhom kronkron na de ne kɔpie hɔ na wakariw na wasɔw ahwɛ adɛn sisa na ɛno ho hia ɛfiri sɛ menim sɛ mohu anasɛ mohu ya nanso saa nsɔhwɛ no nyinaa ɛbaa na wieɛ no ɛna ɔde ahoɔden foforɔ ɛhyɛ nyamedwuma no ase enti ɛwɔ sɛ wotwa wo nsɔhwɛ no ansa na woatumi anya tumi no ɔmo sraa David ngo mfie 20 akyi ansa na ɔmbɛhyɛ no ahenkyɛ no ne yɛsii saa mfie 20 no ntam no ɔfa nsɔhwɛ mu mekyerɛ a Saul de n'akyi saa san kɔpɛneko no na Joseph nso ɔyɛ abaamu akɔ na ɔmo sraa ne ngo nanso ɔkɔdaa afiase mfie 13 wade a ɛnyɛ no na yɛyɛ ho na wɔ sɛ ɔtwa nsɔhwɛ bi ansa na ɔmo de saa tumi no ama no ɛwɔ n'abrabɔ mu enti Yesu sɛ mewɔ ahobrɛaseɛ meyɛ bɔkɔɔ ɛwɔ ɔdwoɔ ɛna meba fam ɔdɔ ɛnya ahomasoɔ kokotii ananiɛmɔ ho nipa ɔyɛ ahantan na abere bia ɛyɛ ne sɛ ɔyɛ kyɛn obi abere bia ɔmo dwen sɛ deɛ ɔmo ka na ɛyɛ nokorɛ
Omubu amanfo enimtia. Omo adwumu enot so omo. Omubu amanfo ayi omo se omo nimdi eche omo enimtia. Omo betumi ama wase nipa hunu bi. Enu ya de bi a enwo se yeye. Enwo se ye ma obi anya atenka se. Omo ye nipa hunu abri bi wo se timi hye nipa nkran. Me wa reshimu sa abri bi a obi bebe me no mehye sa nipa no nkran. Me kai se me kenkan wo bebi se wo fi obi nchen anya abri bi no be kai de wo kan. Na enso be kai atenka a wo ma omo nyae. Amen. So wo nipa kuo mu na se na bia nipa na wo no yedu na wo ni momomu enum enim enum na ka ho no a ye nyina enum na ye ni momo no na ye be ko mo nchen efese ado na be ma ye ho aheha ye nanso so bi wo ha wa ya nkonam na wo nya atenka se ne ho hyeda heha no wo ho a bomodia na uni omu nkodi nkomo mema wo ni omu uni momo no nkodi nkomo kona koma obi ho heha no. Amen. We niama entry su bi Onyankopcn aka akye me na wa kyerɛ me. Emfi etwemu no. Ne yetie ne sɛ ɔdɔ bribibi. Bribi anya asɛm kɛkɛ. Bribi a manfo betumi atenka. Bribi a mampuntu ba o mabrabo. Bribi a ema ɔmo yeyie ɛsa yare. Ɔdɔ papa na sa akoma ebubuo. Dave domia oni nyina so bia na momudu do na ni masem no ya fefe menti no enti mfie dunum ni dun wotwe na metifie enti abranti odi kan bai na ware no efise na medwin so obi ampeme enipa omo ho promo no omo no mo se gina ye wo pepere so Enfie num biomu a oya oni amanuhunu wom no e be ma dadaafo kronfo ne ne keka ho abribia no di manfo frechi ne omo gura to pre afei ewa ho pepere mu no mesai me chiko me mama ne me papa fie wo abra menim se abribia me de ho besie me papa me ma ne hume nanso samre no na me wo ba me nim ni a meye na me ntumi ni sa akwan ntina biom me nko me ntumi ntina ntidie na nanka meye na me ba fie no anchakra na Dave Meyer de ne hyɛ ne besi ye fie n'anim ɛna ɔbɛfa abrantie no ɔne ne yɛ adwuma ɔte yɛ soro hɔ no ma wofo ofi kɛsie Mmienu na ɔbɔ mpa so benya ne ho kani ɛna wɔne mpa mu no ka kyɛ Onyankopɔn sɛ ɔmo ɔba ne nyɛ obi ohia moa mu de mu hwɛ wɔne bɛbɔ sampa yi me pa che se so bompa ye so pe okunu na oyere a me gidi so bompa ye se wo pe de odimu wo bompa ye so benya obi a waye basa enya dia me kire se me dwen ho a se ne etimi tena bomu a me kire se bibi a kire se eye Nyankopon se me ni Dave etimi be ya warefo me nim se na me ka kire mo se ne bibi a ye Onyankopon na onim bribi wonnim se ne be ya won senche ne ba besi ofie nim pe Intina ohu mi se me ho ye fe na me hyatere tietie bia me twitwi me ma me hyen ho e no se hey se o twitwi sa hyen ho wi a o twitwi me die ho ama me ana e na me ka kire ne se o pese twitwi wo hyen ho ma wo e na wakasa ye wo ade na monim no kwasem na me ka kire mo e no se fi sa da ne besi ne asem o ti wo ne mu ane se abaye yi ye me dia afa ye den ne hawo me kire se e ya de Mmienu pe na wom se na dwimu ka no anase ho kokon na e kye ne ne onye ye pie mpendum pe ne ye ware ye na ya wo na wo foforo sunsun konkron hye ne ma na wakọ asọre ne nkwan na nyina na enso mi de na ma dwimbom ai na emra me di mfie nkron no ya wo me wo foforo na eno ya de pa enye sa de am papa de me fe mu no anka mehwere me nkwa enya de a
Eno akiri me ko school bia na sesi asem to nkon pohwe mabrabo mu a bitimi so Onyankopcn ahwe me so wahwe me so enya de a oyi me free sa tibia ni ena afa mpa ya na me bɔ no so no wama me anum mu aye na nso me gidi se na pade eba mu wanyi me amfiri mu de ne nso de me fa mu na munim ya menya ahokade a metumi di aboa mo enti muntie me ɛtɔ da ɛwɔ sɛ wotimi fa ɔyaw mu sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛfa nneɛma bi mu a ɛbɛtumi ama wo ahokade ɛne suahunu a wobɛhia de ayɛ ne Onyankopɔn pɛ sɛ wode yɛ ɛwɔ abrabɔ mu daakye amen yɛda a ɛdi kan no yɛkɔ bowling ena Dave bisa me sɛ wopɛ bibia gu mini mu ana ena mka sɛ ai mepɛ bie ena obisa me sɛ wopɛ wɔ glass mu ana ena mse Dave mepɛ wɔ toa ni mu yɛware yɛ no na wɔtwe me ase akyi na ɔhwɛ me nim bisa me sɛ na okra di na Yehowa enti me pa kyerɛ sɛ ahyase na menim adekodi akra efrɛ no ɔdɔ na menim sɛ nea medo bi na menim sɛ nea megye ɔdɔ na menim hwe ɛfa ɔdɔ ho ɛna nanso ɔdɔ me ɛna adeɛ baako a ɔyɛ maa me na mepɛ sɛ hu wɔ efiri sɛ ebia na wo ne obi nati ebia na wɔware obi a ɛyɛ den sɛ ɔbɛdɔ no na meka bibi akyerɛ mu a Dave ɛyɛ maame ɛmfa ho no sɛ nea mɛyɛ me ho biara ɔma me ho kwa ma mentena na nigye so na mepɛ sɛ muti bi sɛ wo ne obi tena sɛ ɔhaw bebree a mɛmfa w'adwe nkɔ ɔmo haw no so bebree sɛ mo amonim meboa sɛ nya de ɔmo wɔ nigye mu a ɛno nkyerɛ sɛ wɔ sɛ wo so yɛ saa entwɛn de bia na nhwɛ sɛ nea ɔmbɛyɛ ɔmo ho ansa na wo so bɛhu sɛ nea ɔbɛyɛ ɔmo ensɛmbɔ wusi gyinaeɛ sɛ Yesu na yɛwɔ anigye na ɛyɛ mebutumi fu yie ɛfiri sɛ ɔmo ne anigye mu no ɔmba sɛ ɔmo anigye mu no ninje na mebutumi fu yie ɛfiri sɛ abribia no na n'ani agye na abɛsi bikyim sɛ yɛwɔ me deɛ mekom no ɛmfa ho na afei mmerɛ aho me ho sɛ na makɔpɛ baabi ahyɛ ɛdi mawerɛ ho nanso mmerɛ kɔ no nyinaa no mehu sɛ Dave ɛwɔ bibi a mepɛ na aha no sɛ wotumi fam wie a wobɛtumi aboa obi ɛfiri sɛ enipa a yɛayɛ ɔma yɛka de ɔma fa ɔyaw mu no ɔmo ehia kasakyerɛ ɔmo hia ɛmfato ho amen na yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛka akyerɛ obiara deɛ ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ na ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ ɔmo Dave efiri nipa mu adɔme na menim sɛ yɛ akyɛde Onyankopɔn de akyɛ no mekura na mendɔ me ho nti na menim sɛ obi foforɔ bɛtumi adɔme mepɛ kwa ya mɛfa so fi wee mu na masa akɔ ahomasoɔ no mu biom mehu sɛ woyɛ kyɛ afoforo kyerɛsɛm ne ka sɛ adeɛ a yɛtumi yɛ bia no ɛyɛ Onyankopɔn dom na ma yɛtumi yɛ biribi a mebɔ me ho mmɔden wɔ mu bia no mmerɛ a mekyerɛ adeɛ no akyɛdeɛ a mede yɛ adwuma no ɛyɛ adom akyɛdeɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛ den ma me mepa kyɛ sɛ meyɛ adwumaden asua adeɛ ɛboa me ho ansana meba ha
nanso me bɔ me homɔden biara sɛ mɛbrɛ me ho ase ɛma de Onyankopɔn pɛ sɛ meyɛ ɛna me bɔ me homɔden sɛ me ne obiara betu anamɔ ansa na yɛfiri ha dɔnhwere aduonu mu a ɛba no sɛ yɛbɛgyae biribiara ma Awurade mepa kyerɛ sɛ na sɛ woyɛ ɔbaa sogyeni anaa bɛrima sogyeni a wopɛ sɛ woware na sɛ wobɛbɔ mpayɛ ama obi a odi mu a Honhom Kronkron hyɛ ne ma ade nti na wommɔ mpayɛ sɛ Awurade fa meyɛ deɛ wopɛ biara mia mehwɛ mo ne ngye no homeboa saa pɛpɛɛpɛ me wɔn kyerɛkyerɛ a ɛbɛtumi de mo afa mfie aduonu ɛkɔ aduasa da mo ne mu mobɛfam adoma na mo Onyankopɔn so a me nsa aka no meka kyerɛ mo mu biara sɛ ɛma mo hu bebree ɛkyɛn sɛnea wɔ sɛ mo hu no ma meka bibi nkyerɛ mo sɛ Onyankopɔn ka yɛn ho a yɛn sɛ hwee ɔno na ɔyɛ bibiara na sɛ ɔnka yɛn ho a yɛn sɛ hwee ɛno na yɛ ahobraseɛ sɛ wode w'ani bɛto Onyankopɔn so wɔ abrɛ a wonim sɛ ɔnka wo ho a wontumi nyɛ bibiara yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte wo nka